ya wadani na bedwam soso ne brandwa sonse nkomotwetwe de fo apomuden ho no yedisa enkomo no emma na matna cd na se wa hena tenase wa hena champion no tenase se so no hu se Givers Herbal Center na asoma no se oni emedi nkita ho na wo mo ne mapapa e wodwa so enuro ne akade ahodo bi e ka ho no onfa ne nyina mu nchemu emma na matna se nso na kai se Franco Trading Enterprise ekura me mu abrane de phones laptops printers Franco TV Franco air conditioners tabletop fridges and the CCTV camera ne ho installation nyina no Franco beye bi amma download the Franco app ne to phone so na ne wo moni nkita ho DBS Industries Limited say dan no wasi adum pempen so wase oboso am mmeboso ma wate enya boga nko na bodan so me yefe mesrewo you've worked so hard, so please reward yourself with quality roofing sheet na DBS nko so ene benye bi ama straight semen kan sure say nya wa oyi obi adwuma nko ene yetiska ni bitu o ma wo yeye wo ya nkwa adwuma kra mesre wada boras net ene omuni nkita ho busumi bia say na mpesem de to ma ne nyensi achi ba ma woni mo chena sem ti mesre ene snitch for ni nkita ho na fe omo chechen kakran to wo no ma sabia dache omere wabom no nkokra bom no wani enye oyaya say nwumakoi ene kura mu ma no chwa ba matena se a mede sankomo twetwe ebro na menko wa hene wo na ye ni givers enkomo owa hene ma che kwa ba oba fa mejoso apomboko o nyankopon gusi sraye pa baby free bay hoboko de ye ni givers honkomo mama obi bi ache ama akwa abade aba Adom TV eso na ene me wa ha na givers enuro hu da ubo enti na me wa ha na yade ahodo bebre na adokro nkrofo ewo krum ha enti no obehwe no na osode a se opa yade senti no enuro no ba bia obeti bi nka bia na odimrika na wakwa akoto bia no medumre bi kra de de kwa ha ne ade nyina na wotete bi de hyehye ba bi ne ade abehunu no na akwa akofo ha okese e de abrese nipa kro no nti eneme wa ha me na oba be di givers enuro nwanwaso a esa yade ne tu yade na se deku no eho enkomo na giver GC capsules ene mixture ene ho enkomo ne me no ebe hya ase abona we no etu infection ase ya ema ne meme nyina da no yade se eboa o makoni ase nyina so etu o mo infection ase ede ma wo mo ya etu ase nso a enya marks bia ewo hono ebe kokra se infection atena so mfie bebre ni krampo a woto givers GC capsules ene mixture ne bi ene mo abehunu se ebedu akagina mu na asesa yade ne nyina akwa akoto agu ama ho ato na yenhwe ni sei yenuanom manom bi ewo hono mo asebe mpreduasa enye ne pe se bi anko obekọ baabie na wakonya infection anso asetena mu abrabone kukuruhwi ase ne ade enti no ne dumre bi krampo a ema ne bi okro mo fa free SHS baabi o mu dwade ne baabi asabe o mu gya wanan no bonse obi ho a infection no bi atena ne so ache ompa no nu abubre na akwa akofa asamaba ekoba ne saa no a onso kokodwo nso a na akokoto ho a na wanya yade ne bi bi di atena wo so mfie bebreni ya wo mo ba ya so ya yetimi kire mo kan be fa so nuro no onom na de yeseye no udi so a bonse obewie givers GC capsules any mixture no enom wo no na infection no asietu eno ti se white ena aye wo mass yade bia ye infection no ebetimi atu ase na ehwe ni sei emema no bi ho no masabe mpreduasa ni nua ba na se menua ba na yira na asa ne nkanchema ene ne ehia ma ose o se wa anya poki amame wa ntafere ma ade no ho amame asabe mpreduasa maninye bonse na obenzu odonti ene bibi opeso oyenti no na waje ahye no make say ebi abema no so de bema na kohyehye baabi a infection nkotwom ti ebehye wanumu abehu ane se wonso no infection aba abegu wanum na eba betena wanumu afi wo katrema no ena eba aba affect no sanse eno ena eye mra yade no ebetimi atoso eyie ti obehu bi okra na ne katrema no so apaapai ebi wa ne nsansan bi abaso wankasa asode anopa na wutwu sia wutwu katrema no so apampan eba no enye papa wo sa nipa we infection ene wanya na wo infection no wanum ene wo na wo hia givers GC capsules ene mixture ne binom sa no mienu ye no mbom nti wo nom no ano na edu akagina mu a ebehwe na aboa wo na atu yade na se ede ama wo na etu ase nso amese enya traces bia ewo ehonom ene nti so wo hawa amabobo suoi ebi emu na wo hia se wo sa yade no a etu firi wo so afre 0501 556828 0501 556828 baby eton no bia no obenya givers GC mixture ne bi ato ewo honom na wonso wanom na tie emema no nso mode enie oba ne bi wonso se je se oye lokodo e de man make sense we bia
na infection no bi ewo no so na se wo do katre me koye ye saade no a woni beba wo so no infection no esan se wanum wo katre ma e na wo de ye nti no ebi beba wanum wo hia give us GC mixture ene capsules ne bi onum a ebe hohoro de afiri ni padua no mu ama de ebe ye nsuo asena kode ebe ye dwonso ni nyina be firi ho e de ama wo eno ma me din komo bi wa ha me pa cho sisi no bi asande be message se number no wo pedodo bi atu mesra wanu nti na wa ha eti mesra bo number ne ma na no wontro ne sisi a cho number no 0501 0501 556 828 na so pedodo atu duduo bi a wo pe bia ne ba bia wo hwehwe wo hwehwe duro no ebia no wo fresa number ya na so wakotokra na se wo hia se yen kire se de obenom no ebebo atu yade na se a fra 0501 556 828 eno ene number obefre na ene nkomo bi nso a me no eba bedie no yade bi ye infection ye fe no genital herpes na saa yade no na eba ema ne mema no so a infection ni bia oba no bonsa 7 preduas na wakosu akuma no ensansan bia ba begu ho ano de kosebe utura no ho nyina ne ho nyina ayekuro nsan bia sisisi ho no mo saa yade we no setena wo so cha me se ebema infection no ano aye dene a bema bia ntimi ma won hyen san se so oba no obebie so na sikuro aye ho ma ya sabe ba bia oju ana afa kora no ho nso kuro aye ho ma hwan na beba won hyen biem wo sa nipa we no genital herpes no wan hwe ye be hawo ohia eye give us GC capsules in the mixture no ebi na no so na se meba hia mpa na no obi message o send o say o so obu ni nsa wie na o use sanitary we ni wie a fabru okono na nsa nyina agu na ne se han wotre no agu ni nchen nyina na se no no enya adutuo enya baifo obi anya ne bone bia eye infection ni bi na etesa enti we nya asore de won de we nko sofo na omo mpaye mo oh wow wo say eduro be ya because here GC mixture and capsules mekanimi no bomu a give us GC capsules na mixture hey na eno a eye nkakra na abon so obenom sachet ne ba ko be wie benom toa ne ba ko be wie no baka sa mekan ebetu yade na se e de amawo emema nso genital herpes ne bi ye won pa obon se wan hwe ye kura mpa wo ba na ba ema no o prostate no ho beka na odwonso a enye yie ni nyina e infection no ebia nti ohia give us GC capsules any mixture no wonomwa ebomu a wo de obekasa mekan eti kwaso ana frɛ numbers no amede to dwa no sɛ de be ya mpanifo be kyerɛ okwan abefa so anom no na wo ye bɛɛma nso a wonom saa duro we no entade bi ankane na wo hye no ye be mu agya ahye wo ba nso a sɛbe wo dwopo anasa wo panta wo hye no ɛno nso ye be kyerɛ wo de wo sɛ wo hye ya ni nyina bɛboa sanse sɛ genital herpes ya na sɛ infection ahodo no betena wo so a ensufin bi begugugu ebi krampo asabe uyi udwopo itu wonu manipa ntimi ntwem ho wankasa no ye oba ma mintufo se sabe wo wo udwopo no wankasa hwie mo hwe na hwe center ewo mu no se enye a kire se infection bi ewo ho obi de ye nyan pa na se eno no nti na metwa duro no ewo se me frɛ mo yes na se me di treat infection na mo kire me se ma ye obai ebi a wo no ma duro no 7 days enti no saa wo sabi de odi siesie wo ho amo ase no ye mo asesa no esanse bia na infection ni bia akamu ebi ase de osi no kura no on hata wa awiam na de akosen dem ebi kura wo nto mo hata na mo de dado abọ mo dwa ye gate achi a ho na mo hata pieto no se ne nyina no ha dwen eno ma infection ni bi ba ebi no nim ebi nso wo ho a ne namfofo ache no so aduro de sabe ukoto de hye wase a wase beche ukunu bedo ne ade emmoa wa bi ewo ema ase wono ma omo na obo sabe wase no ho ban enti se wodo nse wura hodi nno bi ekoho no ekokokumba akokra mpo a wo problem be wani e wura ya se bi onyankopon bo ma no ono a no ni nyansan mu no se wodwonso a ewo kwan afa so a ase bi wo ho a eba wo huru bibia fi bi aba ho a ase no ewo ho e no ye moawa e na epuba na wa huru bibia de amawo enti na modro ye mfa nhye ho no dabi ye no no na a cleanse body ni nyina e de amounti ma me mfa number no entudwa biem se de be beboa wo na so wanya dodo bi etuo 0501 556 828 0501 556 828 na anochwa ma me mfa eye give us about Miss Chanso entudwa sanse no nso no eye aduro nwanwaso a ye de aba eboa ensuo tutoi ai atidie mosquitoes no adoso unity o ma doso mimi say se ntonton ba ko pe
ebesimi na ho kura menya malaria that's it nti memma give us about Mr. Adom empower na no kwasem ne se onom no wo de ebo baako bekum no ma mienu ebe boost immune system no nti media me no kura mpo asa de me ye no no anopa bia me botot kro awia na ma botot enumre na ma botot e boost immune system no enye malaria no nko a ebe boa ama yade bia ebe sode se be ko atia obia no esan say immune system no wa ahode nti no na atu ase de ama wo yenua no ma no so omkwa fikyira se be mpreduasa emoja no e wo se ba nanso na ono ne nanso na eba mienu ozo yo okay esan pa de obeto nti na ozuo de baba akokora mpo a na nyame nam de na se bi gura ne de ma odwene se yo okay busa se emoja ne hefa na akohunta se kokohunta saa no a wanhwe de eniema ohaw bebire na bebre obi wo ba bi wa ne wo fepa na furi se be ebu ato akosu akuma no so ayi so de dua kura sum ansa na watumi aye adwuma no ne nyina ye problems enti unya give us herbal mixture no ebinum a ebe na no moja no aye adwuma kama ewo mu on say akoma yade no a ebe nipa so no sa akoma ne ye adwuma aboroso na se entimi emfa entini no moja ne emfa entini mu nko na ase na emfa medika tentensa amakoma no mu a akoma ne ye adwuma aboroso na moja aboroso ne ba enti esikyire yade fo nso the same thing eno nso no bon say aduane glucose na wo say push aduane no ekro no entimi pushi enti do be wan say afi aye clot na wo entini no ho eno na ye esikyire yade enti unya ye nnuro no ebi no no aminu aba ma ebebusu immune system no ebetu malaria se e de amaw malaria no sa chewa awobedo utiri be paw wanum beto woye bibia enye yie na oto ase twetwon ne ade ehe na obi benya nnuro pa bia ennuro no ba bia ye ton ennuro wo Ghana bia pharmacy shops eba shops ahodo nyina da menu aba ma akwa obenya bi ato ho nti frɛ 0501 556 828 0501 556 Odi ofre yen a said ye duro na wo se ye num no bia no ye be kire okwan be fa so na wanom no afi duduo bia opese oto bia nso no ofre sa number ya ye be boa na ya kire wo na onom nso a bonse ebedu akagina mu ama nsam a ye kan no wagye ade ahunu se give us ye nuro no papa na anọchi wa mi wie no e say give us TV aba eno na social media so YouTube videos nko na edigu onye se mu de ebi ye de no ye special way a ye no nti no woko YouTuber give us TV ye no ehu nsem nyina adodo no a ewo ho na afi sinim pasere ye be mo asere nyina so ebi ewo ho no mo ye da se abusia na se na wo wahene champon no wo forgive us akache na aba na said ye dia pomde ho nkomo no de omo maye no na wode amame so mede bi ama wo hia me afrem ya no che waba ye da ye ho aba sese de akache no ebeto so